Mansa, mema wo berɛ tiawa bi wɔ fie a, sesa w'adwene na yɛ wo ho sɛ ɔbaa warefoɔ ne me ntena sɛ bɛrima. Anyɛ saa a, Mansa, mɛware foforɔ aka ho. Ka sɛ woanka. Ɛdan no a me ne wo da mu no, sɛ ɔkɔware ɔbaa baako bɛka me ho deɛ a, mɛgye. Kokofuo no nso, mɛgye. Kwaeɛ no nso, me ne no kyɛ mu mmienu. Na sɛ nneɛma yi a woregye yi nyinaa kyerɛ sɛ awadeɛ no wompene so ma no nware. Ɛhɛɛ! Awuraa, wobaa hia na wobɛyɛɛ dɛn wɔ ha sei? Ka mepɛ sɛ wosua me meyɛ wura. Wo ne hwan awura? Afiri asia watwa ahwɛ sɛ woama afiri asia ho atɔ no sɛsi ai mogya bɛnyini wɔ no. Wosi ne so sɛ pɔnkɔ no watwa ahwɛ no ɔbɛyɛ dɛn? Me maame deɛ wei nko ara de me maame nsa wo. Ɛnka saa. Kyerɛ wo papa fie na me nso mewɔ yi. Kyerɛ deɛ wɔkyerɛ. Woabɔ abɔsoɔ aboa akyerɛ wo ama no agye me kunu bɔ obi. Ka nananom ntam kɛseɛ sɛ wo wompɛ bɔ obi. Menka nkyerɛ hwan? Ka kyerɛ me. Ɛyɛ wo a wogyina he? Enti wompɛ bɔ obi a bɔ obi pɛ wo no nti wohu bɔ obi no. Wohu na ɛnni hɔ ana? Sɛ wonya abɛwe. Abɔ mo ho so. Wonya no ayɛ. Ohia agedange. Meda bi a mehu sɛ wofa me. Me. Na woabɔ dam pɛn anaa? Mese ɔdɔ mborosoɔ ɛkyɛn dam. Nkuma yɛ no bɔkɔɔ. Ɛpo kɛseɛ no, ɛno nie. Sɛdeɛ maame kaeɛ no, mebɛgya wo ha. Nya akokoduro. Ma w'ani nyɛ den. Ɔfa wei Ɔfa wei deɛ ɛnyɛ me hwee no. Me kunu no no. Wonni yere? Na ɔyere. Me meyɛ bɛrima anaa? Ahyɛ kai.